Lewa. Eni me bi koso ofie ha. Me so se fa wona esi fam. Anane. Mu afra ne ba kokora ase. On fa afra ne nya hwehwehwe ofie ha. Me selew. Wo be ma. Wo ya busua ni tini de. Wada wo mani de kwaso. Fa wona esi fam. Fa wona esi fam anane huni se. Wo ya kwala. Na wo nua panyin so ni afra ne. Eni ma no kwaso enye. Omo ye memo. Wa wo so ni mema tete. E wo so wo na wo ye be ma wo so original. You know what so nya yante asempo. Da ko betia na pedwa. Na woda ho. Ni yante asempa. Me slow. Wada wo ma. Fa wona esi fom. Ajubi o kan mate. Na so me frɛ Anane. Na me na akasa. Nse kasa kyerɛ no mu no. Nsesan betumi aba. Fese ebi kura na dako na yemi no nyina na obia ne fie. Ye beba na ba koda ha. Me se na no de mbe pie so ha no. Na nanu ma fa me ama ha, kaminim de ebesi o. Asemu. Kaminim de ebesi se de wo ka se, ebi ebedu baabi no, na ye ni fie. Ni anti asempo. Me sero. Mate. Fa na si fam. Mate. Na Anane ni subai. Ya koye se papa o. Se ya blana me pe wono twintwana mu se ya me fa ha nanim fa ha nanim ni sa nte bia no se no ala no mo abotre wate midi wachi ya ho ade midi wachi ya mpese bibia besi ade bibi be na besi ubusan se bibia na besi makai wo ho oti asama do ho wo hwo Adam oui, não põe meu. Oi. Nada na meu com crebe só de esse me bisi. Minha meu, mexa com papa. Ei, ai, boy, não sei meu. Ase dem ba ko mienu me sabi na asoso me mu atese. Etwa me otwabere ni, etwa me ho antwa. E na maye pampe na mgina fa ko. Ma be. Ka kire. Me de ka kire. Sumi odo. Ka kire me se me hu de e koso. Ese won hwe. Se me nya fa na twa. Are. Hey. Ayo. Ado. Te jwa na ji wa boso sa. Ore wasa yo. Nya shada nya adwaman. Se ja fe na ye hwe ho ni ade. Nti wa hwe ho. We hu. Ana na me pa me ho keto bi kire me. Na ko kompera mpachire do. Mane, oh no. Ina na oji mi ana. Apotam. See, come on. Your friend is there. Hey, I didn't say come. Obe ho ma na hwe kama. Na je o ye bi yo. Safwa. Ke ya friend so be mienu miensa bi azanka me so me pa bi twen na. Sabe agina boso yidi. Nkomo na nya ya me de. Oba de ade. Ada how? O chire. Otu da sabra ma kraso. Me ka se me no be twempra. Se nya ne so nya me nua na to twa na machi. O se ye mfie ne kwa ni mu ntini ja. Ni obi na so show mu. Kwa. Na me so me ko. Se ntina me hu. Ka se mente on kana. Sadi. Ka se mente on. Sadi. A private de menia no de me yesa wanya ho asa a private ai ma fichide wo meni aji ama wo akame aka wo ben na wa kame na kasen asai o kwa na nka me so me ko na wo na nka efe ada de wa jawa na she kasma ade so pe aka nyina kwa swale ho ne ho se bempe me na me kro no kwaduo wuti mo so da bia ka da bia se nwa ayate ne kwa ya ase je wu no ene ma bi o ye ma me e ma me ne je ene ma bi so o ya na ase me pe ne mia no kro kuna fi ase wonya ne pepepe wonya oba dede kakra nyonyo kakra na wo de bi hihye na atete bi frim na apa ne se dede ngwa ne wonya nyonyo no de me nya ho sa eniye boaboa ho ene walo kwa de wawu je wu ne ni na ho kwa sa ese me ma mo no twempra musu banko omo walo so musu banko ene nware
kana twene yakam na wo so e be ware be twi mate e ware asa wa sai bi yankwe e anya kwankwa nua na se hwe o be chance o papa ni papa nko adwa ne ta agya ne so sa na mpesi no ara ma ya yo na sibusa bepo ma me hwe no me fa adwa ne o ma me wen a na no papa aduane na o ba se me de me drinka ada me no papa adwa ne ho ana pai asa ma me ona ti aware ase ni kwa sa ogina adwuma yesa safo boy safo sama papa bana sa adwa ne si wa awe ne me na fia ada ma di kan do ta so Adam. Wadago. I'm a dadam. A diabaraka so perfume. What the baby now? Oh, ye woofu na no ho kwai. Me wi ade ne bidie. I know the diabaraka say na ko ya ba. Tubo. Benu atra sha matna zida. O potao. Ya potre. O de kasa. O we dia manafro. Mate. Na ene. Me ye adwuma na no. Adwuma bi ba metirim. Ne mo no me di ka adwene ho be se na wotwene. Ese si mi so die. Na de me huni mi kire me no. Ese se meye, ye de no nyam hye ba. Ene se me huni se adom wo. Wo yo ba bia, woni bire adwuma. Ena se ye de bibi hye wo nsa so a, wotimi hwe so yi. Se me kan nyina bomu a. Se me yo ho ade na wo be ka me ho. Se me yire e wa brabo yi mu a abetimi abo me. Tibra men se bre kura no. Tina ho. Tina ho. O se Me kire se. Wo tie me yi. Ene adwene bi a me nyaaye. A me di ka adwene ho be se na wo twe atwa. E ma me ma honim mu kire me se. Wo yo ba wo wani bire adwuma na wonim de. Ya dia de hye wo sa so wotimi hwa so yi. Anu ti se wo be ka me ho se me dabrichi a. Ma bra bo bitimi akoyi ama me se ya be. Anu ti no e pese me ko hu wo na no wagya. Ani abusuan kae na me se bibi kire wo na fi ne de ko wo be ka me ho ana obi hu se me no na ma wo be hu se adom ya mfa no kwa na emu no ya hye na munyam go ne mamnum. Jaho. Unyi ni se na no me ka kiro se me be so be fi ofede fede na ade ahomte na ho pre e be so obo ani mu. Debi. Eno de se wo kakura na ze wo ze na wo kan na maka na ya agudi na ze me di hu flo. Eno de do be kasa me nyane meye na mum no de me ka kire wo me se adom wo nya wo ba se be ma bia fawo na oto ajeje mu To wasampa na woka. Wasampa na meka se wo be tia tia ma mpan a ena ne kine ye na ba be hu mpinfo. Afani. Minti asa na mate hene. Minti asa na so na mate. Impre mate ase. Kako sisi a. Eh. Wo be shebe ni monyam se wo ka chem se mate ase a. Mawi. Ade na meji odi asa pakro mu. Menye hwewa o de meji ana wo. Ti besro. Yo ko fede kwa me ho ade na sa wo 2000 kan yo. So atanko mana se. Mo. So krasa me kwa do kakra. Oza. So koda bo wani mu a. Na ma ye de ope. Ejinam. Wakane se ya mate. Anyumre me ne nabusua be kasa itwato. Erika yen kasa ho. Anya frichina de ko. Obate ho bubuye. Entamo. Ese mo hye tame. Ede kwa mentimi na. Manenye ntre ha. Me kaka cha kofo. Ka kira manfo. Bobo bia amane. We be akopa man ka kira ko na meti bia abu ahwe wu. Adam Minua. na so ni adi Yeah. Ni siri gam papa.
Yes, Asama. Hey, Minia. I would think, oh, so dear. Hey, when you would think, Aleoya. Oh, I may say, Yeminiano. And I do your own beside you. Yes, I'm hungry. Said Joe, I'm in it. Me, who do you mean? Just as whole same memory. Men who no, men and cabby be, I make a pen of cramming. To me, dear, me, and persimmon in a jack. hey, so far, so my mom. Sassy. Natika some come back. I see I can cry morning, your mammy pray. Why your home when I say, my dear, and then a German to it, and a Mundia Jawia, and then yourself for persimmon. Who's only I say, I order. On your memory or say memory. A piano say a funny a bear one. Oh, Namatosa, and so the end. Any bread I have a waffle, any bread red, chilipaco. Ah, there my dishonor to one. That's all when never been in your fat. I was so young, Catano. Huh, Casacha be of the other, mammy, I'm a Casacha, I'm a Casacha. Mamma said, you might say, my friend. A baby or bar, a so kusako sabe my so done. When I was say, who be son, and I'm one of Mutuno, a quack was saying, Eh, Ado, huh? Miming could be Sabema said a Benabewa. Hey, and I had a phone shop and home. Ah, yes, I said I'm a wife. Or Barbara Wassy, Pacho Ba. But I want to. Nanny Johnny Nincomo, no one arguing. Would you own canoe, since Sabia, the Benabe cry, and then in Nincomo, as a woo in the feather. Ah, no, be an arguing, no one do watch it. And Casso Jama Saka, that is a was some who joined the Omoka. Ah, my house, like. And here no purchase as some dream was any nanny sees so strong, what James and I say, may coffee. So for him inside. Nina didn't pay. I said, Siena, pay. A cook caribou cook and say, correct. I don't know. Yeah, find why I do. Safwa. Joe. Now, then I will hear this. I will come on. Nami, if I know so, hey, who made me? My baby, on my pell me buy me boago, and now, mammy, Nami, can you hear me call your cry? Fear that Bambi boago. In whom back I didn't feel. Safwa, she be. Me so sorry, I would chinching coach baby, na me who should be morning now. Well, so said, dear Wojan, and I wore down my catcher. Mimi, dear me, but no one a coach baby. You're sure I am. Me who me if I me pink could be a debut, I'm them. Me piece by baby, so I so qua. Me feeding another Joe. Oh, Pecasa, do draw so and top on. It's Safwa, and I Joe on any Casasar. And I will refuse to say, I sit on enmity, me one. Say a queen, say a quiet, say, wouldn't say won't imminent, and I don't know I can I'm a paper be a fat, and may man and may yet not a bedroom or not. I fear my tomb then, now back a cardio patcher me. Patcher. Eh, Safwa, and he was also the end as well, Basso dear. My basso may poke a catcher, and I mean, young, I don't want. Send me man, she man, yes, a dinner open, then I'll present me catch them. The person who would be so cheer me pain, made a son, made a emperor time. Baby, I'm the talent, and the medias I'm practicing phone, dear, Mammy Joe, dear Mempe. That could be no one. That could be Meme Safwa. A woman was saying, some men be out who be an eye for floor. Not the be shredded, the mid dabby, be them in Pessa. And a million say, boy, into the Safwa, oh, ye bio. Yana made a young who the air and I who the air and some men who watch my feel. A dear, a dear. Yes, very nice. So, any uncle, a dear.
amenyeme mafi me be nyina me ba behwehwe se wo edua na se kwa me hu de be ye wo me enko da fa ko sina me ba ko me hu biom na boso me achi safo bi me nya no kasa ye wo se hu nipa no ne kasa no achi ni enwen na me kasa no wate so ina di machi na ye nko no achi ni wa ro nwa kire me nko a de ndi de mpe bi metimi aka achi nya ha na be ye se na da achi nya me so pa che me bu mensa why dey me se me bu mensa safo unim me ko me ofa wa mfie nti akire why na no monka mo ndi wani mo why na yenko just say e kan wo pe na be re me e kan wa na be pe me o has me jimi o boda me mo me zabia ya pa yo enko hey Obeti na se. Onya ne teme fa kunya ma me tsa so se ma bre. Hey! Ade na to ni. Me huma. Me te. Fa kunya mo de. Ai. Obi fi ma wala ma ne fa kunya ma na de wo trans ne. Debi, me trans e na wo nso wo trans. Sase. Se ye wura so ohia me no sesi a. Prato. Ai, Mesrawo. Kebe ya ma me nhwe na me ho me kakra. Fa na me frafo mu ba. Mi wura na watimi yo. na kontre me pa chaw nti kontin ni pani. Kontin na wo wura so ohia wo. Se bi mpredia sa na nani ho a wo na hwa akire. Wo se bi mpredia sa. So ya wo sha no. Wo sha yade. Na wo wura fra na po awi o da sumo, esumo, jemo, han mo ba bi wo fro bia no. Yade nko a ada se wo sha yi komi. Asa so yi bre se wo frafo ba bre. Tiase. Atamashi. O menya wumpo. Ye cho. Eti se no. O ebe ya pension bi num ma. Da enum nsuo mpo. Ensuo so ma me no. Da nsuo num. Hey, na ade die se nete. Ni ha wo nya hunu he. Wo so ku funa wana wo sha no ani aje no. Emu ha ba ku ni. Enti se ne he nche ne. Ai, wo se. Ya nche. Hwe. Ye ba cha papa. Hey! Makata mi nu hu so. Afri to wam. Kase afri to wam. Atachum. Na ko wu aba. Ye nko. Okoto. Se ente. Ene na hu. Ese mi wo wa pan na wo soro pe. What they will see there on the Is me no na no kwa de o di mi ma. babe. Me bi ami she bi ami ku. What the word runner? O de bi. Yo tie se ehu a me ni sese me nkunu a obeka obi fufuru. Na bia obewura bia o se me di wachi bi ku. I want to be you. If you make sure what I'm paying it is all over. No sa ba ne kita me no. O se me tu bi jam no be bi ogire bia. Who did jam no? E bi 20 down. Ana chire be na te sa. Sa? Ono timi pamo. You be kuku. Na osubate. Yeah. Na yo gwa na wa nwura mu. O gwa ara nde. fare me chewo Oh, winia. na ho ye Na no madam. na no wase Wo hwi ma no pa na vi na wo ko fi. ko he me fidi bi wo ana fo aba That's why the car be fi de. ai ma ba fi na se na me ko na se si ya na maka se obi de me ka ma nkonta me bia na ko afom ti me ye ten ye Na se wo hu ye ne ye number no. Wo chia me a anji ado na wa hu no. asimo kan de e ma dum na adom hwan me oba wo mu ade a wodom se me ma de me ni twaka bia wo hwe e mo ne kire me oba wo na ba kire mu ade ke kansa basa sa de hu se me ma aden bo ne ben e de nkwan se na amene oba sa de me ni ntia pa chopa fa me ko me soro me kwaba why What's the kwanti ada I'm a new someone. Pacho. Me ma wa be so no abinu me. E ma wono ntra me. Wu na me mu. Mpe feni masem. Anane, ubewi. abafi ye kwa be so Ubewi. me de Wani ya tra wani nton. me de se wonya fuku na wo ba na se wonya wo friend ma se se wudi a me foro me so pa me ko wusi mi kwan Wala me na kasa sa. afane
Wo si me kwan. Wo ne me da kasa sa no. Me sɛ de. Me kyerɛ sɛ wo ne me da kasa sa. Dabi. Nya panyin. Afane, ya no. Aboa bi na akyerɛ wo. Ma kyerɛ bo so me bi maburu. Aboa bi na akyerɛ wo ntitie bi adi ama me nti. Na me gya mo afa ho adi akɔ. Na wo hye aboa. O kyerɛ be hye nipa. Na wo ya ade kura me bɔ mani kyerɛ kura na wo gu so. Afa kura de wo be ni matema. Me amuna mun kura me nsuro. Hwɛ. Empedo ma menko. Oba kyerɛ den. Na be sɛ wo bowura me mu na so so nso mu na be sɛ wo bowura me mu na pie ma kyi na wo kɔ. Abafo. Wo ni bɔ wo asafo hia wo de ba gyi woni so. Me ka kyerɛ. Enya nyame so. Hwɛ. Afane. Mpen asibia ko sira memra sei. Hɛ. Wasa mpo. Ado mi ano zane ma wo fu bia. Ko ti ni. Bia aho. Wo mo ade o. Aho. Ye pa cho. Ko ma to fi. Nim ko an ko be fa so. Anya na hwe. Wati. Ala nsem se me fi na. Me de britia bi ba no wadwuma. Ade. Ya yenko. O sha yenko na adwene. Anzo oni obi a oguma. Oni oba bi ne bank mo. Ho ana we ho na pen. Anya no. A cheka. Wo de nzo no ja. Ei. Wo de nzo. Na se a. E ti en tu mo he kutu. Ana se ya ma bi si ma no. E fresh ai shi mu ya. Na enya ne bone so. Emu ni yimu. Abribia mo ni me din komo. Na mo kyerɛ me sɛ maduru me mpanin fi so. Minya na me nware. Ma me kra de wo tai pa de pa me trim. Na no kra so. Matum bo ase a hwemu a hu aba ba bia mpɛ sɛ me ne bombra. Ana ne hia me ne aba ba yi. Efio kwankwa nuase o, afom kwan so o. Ɛsɛ sɛ wɔde aba ba na nim yɛ twapia. Wɔde twi ne se. Wɔde dina tem. Wɔka nsɛm ani ni no de akyerɛ no. Ɛbra me gina hɔ. Ne boma ni kyerɛ me ne akuma ya wɔnhwe wo kora ba bia. Ma hwɛ ne din ne ani amo ho sɛm a wɔde atia me ana ma ma dwen sɛ me pɛ sɛ na so so ne so saa kwa no so bi. Anu tina me de aba mo nim. Sɛ mo ne ne nkasa. Sɛ wɔyɛ den kora saa baba no ne mɛware no. Diso wɔte na nim ma no a wɔnte ma no. Wɔnte ma no a ɛnhame na mmom sɛ wɔde na nim so twi fam de mehwɛ ma na nyɛ ne saa. Ka na otwe na ni kuru sɛ de na de ayera. Asɔbe na no atwe na no abia so tententen sɛ wɔ mafuru. Ɛde na wogye ana ne. Wonim sɛ wonua panyin no miwura. Wo de fa kyɛ mate ma pɛ me ho ɛsɛ empre ho so so. Asam ne hyɛ me so dodo. Ne yem na yɛpɛ. Ana ne adai. Wonim sɛ wonua panyin no. Ana so oba na wakohya no wo bɛ wa ana ana. Ma me asoma ka de ne sɛ. Me nua panyin dɔfo de na me si me sɛ sɛ osuban. Sɛ wo nware de sɛ osuban. Wonua panyin ni nemu. Wonya akwala. Odu na ware kwa so. Awo so wonya oba de ka ne ho. Okohya na wo de ne ngam. Adai. Oda ne jata. Sɛ osuban. Sɛ osuban. Na panyimfo se. Panyin woni hwekra no. O wa ba kyɛn. Edi futu pa na apese ye de ma wo na so pese obi na mfi baabi emetufo ah ye ni echi mo wo no ye ntimi nka wa asema hwan na beka wa asem biom ana ne isa suba na wunyini esi akwa woto wo nya akola ka na wo biebie na no Adubi iwura oya ande achem ya oya ande na meda afrane nso ase sɛ watumi ene yɛhyia na wode nsɛm we ato yɛnim sɛ de bɛyɛ a wɔne ne nnua no ntam ɛbɛba asomdue ɛdi nka meda na sɛ pa wadwene panyindwene aha nti anane nsɛm a ma mekan ɛne deɛ nso meka kyerɛ wɔn tie ne ye yɛnsisu nkonya bio wonya akora wɔwale firi ha kɔpɛ aduro so wontra yɛn kyɛ saa o ɛnni tirimu dɛ ɛngyimegyimi ho saa o ɛwɔ yɛnim da bia ma yɛntufo a woda so yɛ deɛ wopɛ sɛ woyɛ bia adai meka kyerɛ wo wonua afrane sɛ wakɔfo baa bi mpo na sɛbe wɔyɛ baasi ni kura na obi tumi kɔfa baasi ni de ne ba fie ɛwale no ma ne gyae ne baasi bla na wobɔ no ɛnya na yere ne tena so medua mu meka kyerɛ wo
enne e de twato ma me hu saa bio sa onu nua panyin no ebe ye gwagwa ne dwadwa bia ofie ha bio enye fie ha nko abontene e ka ho me ka kire wo enne eme emflew ensin konwa wo ho bio sesa wadwene ne sua nyansa na wonya akola so ate de me ka kire wo no Eso okoroso. So para chao. Adetia. He. Wo se adentia. Na so bibre ba ye kan hina no ko so. Ansa no me pacho no. Mo se turefo. Kure mu ma. Waso obia pa akusiti aka ba me pe no wonse ne pe. Wa. So ya penimu, so ya bofra no waso pe. Anani. Ada Ugbe ma yesa aro. Mu anu ma se. So ba sa na beti se wo de se hwan yo. Wa hwe be di se obeware no. Iso kwa ti. Ah? Ateni. Pawo nua panyin ne chew. Ne ji ase de wo to a wo ye no. Man trans, o trans. Ya pe. Me pacho de yes bia fa chem. Ibi sibio. Mate. Wo kan jayo. Yes, wo kan wa no keke. Ebi so nsibiem. Wo da chem. O be dia chem. Ne apen de se a wo da chem. Ti me hu se moti ba bia me ntwam nko sa. O so no wasa wo chen ya na ukọ. E ba sa ba ha me o me ya no mum sa twam sa. Ti bebli ba ye kan nyina nko asom. Ma sa kira. Ah? Ma sa kira. So antie ene wonwam atuko. So ate de me ka kire wo no. Ma te papa. Ah? Ma sesa. Afana. Ah me ja wi amanaka. Da se wate. Da se so ayo panyin die. Oba no so ya afane brefie. Na ye hu no wate.